Meda wo ase ɔdomfoɔ wɔ adɔeɛ a woayɛ yɛn. Animuonyam a ɛne kabea ne yɛde ma wo din firi sɛ wabɔdeɛ mfiti aseɛ mu no na wɔdɔ de ma nipa. Nti abɔdeɛ a abɔ yɛn nyinaa nipa nko ara na abɔ ne sɛ wo sɛ so ɛne nsuban. Nipa na naa ne ne to abasakɔn mu na so ɔdene ɛna maa yɛn no ntɛm tweeɛ. Sɛ wasɛsɛ ne aba sɛ yɛasoɔden nyinaa akyi no deɛ ɔbɛbrɛ no akoma so na ɔbɛhwɛ w'akyiri akwan na ɔbɛgye no anɔpa yi bɛkasa fa me mu na m'anom asɛm nyɛ nkwa nyɛ sutire mɛ nipa obi a ɔbɛgye biara no nyɛ mu nkwagyeɛ menim ne yie sɛ wo nti yɛnwie sa ɛhyɛ odi nkɛseɛ no monyam wɔ Yesu Kristo din mu wɔn kronkron bra na bɛkasa kyerɛ yɛn yɛde wase amen agya berɛ a aka yi deɛ yɛmfa nkyɛ nyame asɛm atafa bible na ɛnɛ deɛ mene mmienu na ɛtra ka so ha na yɛni nkɔmmɔ kakra mepɛ sɛ mebiabia nneɛma bi so na ama wo nkwagyeɛ awie pɛyɛ heaven korɔ no heaven korɔ no nipa biara a wote asase so na nnɛ meka sɛm kakraa bi de akyerɛ wo na wosɔ mu a ɛna awurade yesu kristo din wobɛyɛ nhyira amen adeɛ baako a menim ne sɛ there is no need to challenge God ɛdi kwan sɛ yɛn nipa yɛbɔ yɛ adwempɔ sɛ yɛbɛ challenge nyame sika fm wote aseɛ there is no need sɛ ɔsɛ wo challenge nyame yɛ wadwen sɛ eh, nyame ɔpɛ adeɛ buru ɔpɛ buru no doesn't mean sɛ me nso mempɛ buru you can say this to a human being what do you say you can say this to human being but you can say this words to God anka sɛ eh, deɛ nyame pɛ deɛ nyɛ deɛ nyame pɛ na mepɛ mpɛ sɛ saa word no ɛbɛbɔ w'anum deɛ ne yie but a certain man nyame ɛba yesu kristo ɔka asɛm bi wɔsɛ deɛ wopɛ ɛnyɛ hɔ ma me wɔ asase so sɛdeɛ ɛyɛ no wɔ soro nea wopɛ ɛnyɛ hɔ ma me mepɛ sɛ nipa biara no nipa bi a wɔayɛ krado a ɔpɛ nkwagyeɛ no ma wadwe mpo sɛ wopɛ wobɛgye ma to hɔ yɛka sɛm bi sɛ nyame de me pa ma me it is never true wonya ne bible baabiaa sɛ awurade sɛ mede onipa pa ma no nte saa israelfoɔ koraa no god give them laws ɔma wɔn mmara a ɔnni so nti nyame nyɛ nipa pa maa no sɛdeɛ yɛyɛ ka no tiɛ ne yie wo sɛ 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 wohwɛ wɔn a ɛwɔ America wɔn a ɛwɔ Ghana ne other countries na wɔn sɛ ebi fight for wɔn right sɛdeɛ wɔn pɛ so wɔn yɛ no they are fighting for ɛne yɛ between wɔn ne president o president bɛtumi yɛ give in sɛ brabɔ bi a wopɛ bi abɔ but nte sɛ nkyerɛ sɛ nyame nso give in obi anhyɛ no nso o president o ɛbɛtumi yɛ give in sɛ yɛ gay nípa sɛ wadi ase yɛ lesbian bɛrima nware bɛrima ne ɔbaa nware ɔbaa ɛno yɛ president na give in ɔne ne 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 ministers ɛna atena ase sɛ nnipa yɛhwɛ wɔn so no pɛrɛse yɛn nti agye atum ɛnkyerɛ sɛ ɔsoro agye atum ɛfiri o president no so ɛbɛsi wo a woyɛ bibiara no you are sinner to God Sika FM. Ɔte bá sɛm n'ase. Awurade nyɛ n'adwene sɛ ɔgya obi pa ma no. Obi anhyɛ no nso. Nti sɛ wobɛyɛ Kristo akyidini a wopɛ nyɛ adwuma bio. The will of God ɛna rule. Ɛne da menya ne nteɛ sɛ sɛ Germanyfoɔ nso agye gay atom. Wɔn asensan one week ni sɛ ɔbaa nware ɔbaa na barima nware barima. Ɛyɛ Germanfoɔ na agye atom. Wote aseɛ? Germanfoɔ agye atom. Ɛno nkyerɛ sɛ awurade nso agye atom. Wɔn nsa no nso. Wɔn sɛ German chancellor na ɔbaa no. Ɔno koraa deɛ wansan. But ne party no ɛne ne ministers ɛna sensan yɛ. So ade aseɛ fine. Gye a wagye atom no nkyerɛ sɛ Nyame agye atom. Ɛpɛ sɛ wohunu saa nneɛma no. Ɛna wonni hɔ purposely for your president and your ministers. No. Memetia Ghana ha yi, meni hɔ for uh, president ɔte akonnwa so. Ɛna meni hɔ for ministers. No. Ɛnyɛ ɔmo biara na ɛkura tie me. Nti I want to serve the creator. Uh, you can say the creator. Wɔn a wɔsɛ me serve no. Yɛn nhyɛ no nso. Nti yɛwɔ mmara bi wɔ hɔ a aban bɛhyɛ. Sɛ mmara no tia me ne deɛ ɔbɔɔ me ne mmara a me mfolo. Amen. Deɛ ɔbɔɔ me ne mmara no sɛ aban no mmara a wɔhyɛ no ɛma bɛyɛ bɔne atia deɛ ɔbɔɔ me no a me mfolo. Amen. Meme deɛ no no ɔhene bɛdi akonnwa a I respect him as a king. But so ɔhene no mmara ɛbɛtwa deɛ ɔbɔɔ me no mmara to gu a menni ɔhene no mmara so. Mama na ate aseɛ sɛ I want to serve the creator. Amen. So nso nte aseɛ na abɛku ne afan. You can destroy this body. You can destroy my soul. Nti Jesus sɛ, mayɛ nsuo deɛ ɔkum honam na wɔntumi nsɛe ɔkra no. Na mmom yɛnsuo deɛ ɔbɛtumi asɛe honam ɛde ɔkra no akɔto ogya ma no hunu kurom. Nti yɛnhyɛ no nso. Adeɛ baako no sɛ you need to respect all the leaders but you need to fear God. All the leaders need respect but fear. But I what you say? Fear deɛ ɛyɛ between you and God. Yɛnhyɛ no nso. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so but sɛ wɔnka no koraa nipa obi a ɔtoɔ a onim sɛ deɛ ɔyɛ bi ayɛ wote aseɛ na mɛbobɔ so yɛwɔ nneɛma bi kɔ so titiriw Ghana ha ɛyɛ bɔne paa tie nipa but onim ti asɛm no ye. Sika FM 89.5. Mɛkyerɛ deɛ mekasa ɛde adeɛ akɔ kaa mi ɛde bi akɔ mpanimfoɔ no hɔ number one sɛ ɔno abɔnten ɔho they are selling idols can I give them uh, yɛ ka ne sɛ permission wote aseɛ kamafoɔ ntumi ma wɔn mo permit sɛ for some border ɛkyerɛ sɛ woma sikaduro bɛsi hɔ give them permit wote aseɛ ɛyɛ bɔne ne tia saa mpanimfoɔ no agu kaa mu because you are supporting sin wote aseɛ wɔn na wɔma kwan si ɛmɔ akɔm ho dawuro nti wɔsɔre a wokɔ nyinaa no awurade ngredi sɛ woyɛ kristoni you are supporting sin wode aseɛ wɔn na wɔma kwan sɛ yɛmmɔ akɔm ho dawuro ɛnɛ baabi a wɔbɛfa biara no ɛnyɛ bosom statue na esi hɔ a bosom ɛyɛ kan sɛ signboard na esi hɔ a na yɛ nsa na yɛ mmabaawa a yɛaworɔworɔ yɛn ho ɛna deda so akwadaa ketewa wapɔn sukuu poster kakraka yi billboard kɛseɛ a ababaawa bi ayi ne ho a pants nko ara na hyɛ no na ɔda hɔ ne nku da nkyɛn wote ase ɔhwɛ ne maame anaa ne sista dagyam ɛnyɛ video ɛyɛ billboard wote aseɛ abɔfra ketewa a wapɔn sukuu no ɔnam kɔ ho a ɔkɔ no ɔhunu sɛ sikaduro somebody si hɔ ɛne atwerɛ so sɛ bra na ɔbɛnya sika yɛka adeɛ wɔ bɔɔdo so asua biribi firim ɛbɛtɛ mɔte aseɛ nti wɔ second piece bi wɔ hɔ a Ghana ha ne yɛayɛ ɔho. future leaders. Because wɔn nso de wɔn ni sɛ ɛde sika brɛ wɔn. You can get money to the nation. Wobɛsi dan atɔ kaa, but wobɛkɔ bu nsɛm gyem. You didn't support God's word. FM 89.5. Nipa bi asɛm na wɔse nti ebi ntem aseɛ. Ti asɛm ni yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yie papapapapa. Wonim sɛ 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 radio station yɛntɔn ma asɔfo. Sɛ ɔyɛ sɔfo sɛ ɔkɔpɛ bi a wonya. Gye sɛ obi tɔ na nipa no ntumi nyɛ na ɔdane ma wo deɛ a yɛntɔn ma asɔfo. Kɔsɛ ɔbɛtena so a nyamesɛm na ade bɛka. Sɛ ɔhu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Wonti asɛm no yɛ o. Yɛntɔn ma sɔfo. Nneɛma adamfo bi wɔ wadom. Ɔkɔ so akɔgye wɔn se wɔyɛ sɔfo wɔn abɛto so opirikyi Methodist asɔɔ dɛm pɛn nti wɔyɛ sɔfo nti ɛmfa ma no. Ate aseɛ. Nti adeɛ a ɛkɔ so no sɛ sɛ Ghana ha no adeɛ baako a mepɛ sɛ Ghanafoɔ nte aseɛ ni. Ghana need repentance. Yɛhia adwensakra. Sika FM 89.5. Wote aseɛ? Yɛhia adwensakra. Nti sɛ sɛ mehwɛ ma mmoa na asi soɔ no a na mewerɛ ho. Because ɔnam kɔ ho a ɔkɔba no nneɛma a wɔka nyinaa no ama wɔbɛyɛ bɔne ansa na wɔasi fie akɔ fie. Ɔsɔre anɔpa na ɔsi abɔnten a nneɛma a n'ani bɛbɔ so nyinaa ma no yɛ de bɔnyɛni. Fati aseɛ nsa advert sɛsɛyi sɛ woyɛ all night a yɛwɔ mpanimfoɔ bi ɔkan bi a wɔtumi ba sɛ voice control wɔtumi ba sɛ wɔwɔ ɔmo sa no you are disturbing public nti yɛ bɛ control nama mekyɛ deɛ o at the same time night wɔbɛkɔ na yɛbie speakers akɛseɛ na yɛbɔ so paa wɔ lɔre kwan not voice control wode aseɛ wohwɛ sɛsɛi anadwo paa ne yɛbie stores yɛwɔ many stores sɛsɛ kwan stores nyinaa yɛ nsa deɛ Sika FM 89. Ɛna soɔmaa biara no asenke a awurade gyaa mo ma kɔhwie wote aseɛ awurade gyaa wɔn ma kɔhwi bra tiɛ ne yie nti yɛn na yɛ me nwanwa sɛ metumi bisa no meka there was a time mewɔ asɔ dɛm a na maa bi baeɛ na hɔ nso sisi ne pick up so ne wabusua kuruwa ɛna ɔbɛgyina hɔ na ɔsɛ ɛfiri na kore there is no all night na mefrɛ no na mesɛ wokasa firi he na ɔsɛ mefiri braman sɛ nam sɛ kɔka kyerɛ deɛ ɔsoma wo no sɛ mɛme se mɛyɛ all night anadwo yi a mommra afei na ɔhɔ m'anim na mesɛ wɔ certain things a wasɛ moyɛ ho adwuma obi yɛ all night a yɛnkum nipa na mu yɛ kasa sɛ nipa bɛsakra yɛbɔ mpaeɛ ade ma nation no wote aseɛ nneɛma akɔ so wɔ system no mu seesei no yɛasate a yɛyi akristofoɔ but yɛnya nhyɛ no nso wote aseɛ hwɛ sɛ yɛto aba a na yɛ sɔfo kɔkasa all the MPs bɛtane against you yɛka kyerɛ sɛ yɛ sɔfo koa no tom sɔfo nyɛ politics but awia kyerɛ no ɔmo nenam churches sɛ yɛbɛkasa kyerɛ mo nto aba ma yɛn ɔmo deɛ ɛkɔ so mepɛ sɛ Ghanafoɔ asɛm a meka yi monhyɛ no nso tie ne yie kɔkɔbɔ no a yɛbɔ no yɛsi atam o all kings ahemfo adi akonnwa ɛwɔ Ghana ha no they are supporting idols worshippers they didn't support Christianity yɛ mu yɛ ketekete koraa wote aseɛ asetra ne sɛ asɔfoɔ no fa aseɛ kɔgye bribe wɔn sɛ ne ɛsiteɛ asɔfoɔ no yɛwɔ asɔfoɔ no bi a wɔn nam aseɛ. Na me gyina hɔ yi, you can't bribe me. Wote aseɛ? Nti anidie paa wɔ sɛ yɛde ma nyame no, yɛyɛ ato atwene. Meka dɛ ɔsɛ time, yɛkɔyɛ obi ho adeɛ. Na yɛkɔɔyɛ no, ɔhene bi tim. Sika FM 89.5. Ɛna ɔmo se, ɛho adeɛ no, yɛntua nsa. Na yɛ ahemfo no amammerɛ. Ɛwɔ sɛ yɛtɔ nsa. Nti ɛhɔ na mpagya me nsa na mehyɛ t-shirt saa. Nti mepagya me nsa ne ɛnyɛ introduce me. Me intro pagya me nsa na mesɛ nana. Yɛ deɛ yɛ asɔre no yɛntua nsa. Hwɛ wobɛ so akyerɛ sɛ asɛm a metɛ ma ɔhene no kasa wie. Hɛn Kristosom bɛto amammerɛ. Nti na no si anam sɛ damn you. Hɔn na bɔ wo a wote yi. Na mammerɛ no hɔn na hyehyɛ yɛ. Ɛnyɛ nyame. Na nnipa ɛne nyame hɔn na kiretiri ne nyɔnko. N'afɔ ɔhwɛ n'anim na mesɛ yɛntua. Sɛ momfa babaa no ma yɛ a momfa. Na sɛ monane ne sika na mesɛ yɛdane ne sika te sɛ deɛ atɔ ama mo. Yɛntua. Afei na ɔhwɛ me. Afei ɔhwɛ me din. Mewia na mbɔɔ ne din. Afei ɔse ntra ase. Mpampansoɔ a yɛduru hɔ ɛwɔ sɛ yɛ Kristofoɔ no yɛdwuma brifo kyerɛ all over the world. 9.5. So we are serving more high God. What you say? Most high. There's no need sɛ yɛtra ase ka sɛ yɛne mene gyina hɔ yi sɛ nkramofoɔ abosomfoɔ ahyia na wɔbɛfrɛ me sɛ meyɛ Kristoni memɛka ho a mema. What you say? Independence Square sɛ aban bɛgyina hɔ na sɛ nkramofoɔ ba na abosomfoɔ ba a me sɔfoɔ yɛ me dea me ma. Ɛna sɛ ɔbɛfrɛ me sɛ mene ka mmɔ mpaeɛ mɛbɔ mpaeɛ kɔndɛm wɔ mu nyinaa. Wote aseɛ? Ɛwɔ sɛ yɛpurifo yɛ ho. There's no need sɛ yɛfa esum ne hann yɛka yɛfra. Te sɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ system no mu sɛsɛ no. Wonim sɛ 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 BK yɛyɛ firi school. Bible knowledge ɛfiri school. Nti nya nwanwa sɛ akwadaa a wɔwɔ mfeɛ 16 ɛbɛtutu akɔgyina kwan soɔ ɔrɔbo bi. Ancient time no a na Methodist ɛne Roman Catholic ɛne wɔde sɛ Assemblies of God uh, church wei saa church wei Baptist ɛne Presbyterian wɔn biabia schools no a na teacherfoɔ no ɛyɛ asɔfoɔ no a wɔn hwɛ school no no ne yɛ wɔ Bible BK yɛ wɔ Bible knowledge every Wednesday wɔn yɛ asɔre wɔn yɛ exams a BK ka ho yɛkyerɛ yɛwɔ teacher ni ɔkyerɛ BK o ti aseɛ ɛno na saa nkwasiasɛm sɛ akwadaa bi akɔtutu akɔgyina baabi kɔwie sika no ebi di ebi nka ho 1992 ɛna Lawrence ɛbɛyi saa BK no firi hɔ ɛna wɔn de culture bɛhyɛ hɔ o ti aseɛ na ɛsɛ sɛ ɛduma bɔ akɔdu mpampansoɔ sɛ akwadaa te sukuu mu na tua to 24 hyɛ ne bɔtɔm ɔte Legon ɔwɔ Legon ɔwɔ Poly ɔwɔ different campus wɔte gang wɔ campus hɔ a anadwo obi ada ne ɔmo na pie kɔ because Bible ho nimdeɛ bi ani wɔn adwene wote aseɛ ɛwɔ sɛ Ghana yɛtena ase ne yɛsɛ akɔ yɛkyi yɛkɔ hwɛ nyame dada no a Abraham ne Isaac ne Jacob no mu som no a ɛwie wɔ yie. Wọ́n ma asɛm n'ase. Ɛnyɛ sɛ adeɛ a meka o, yɛdi nkyerɛ ma borɔ. Yɛdi wɔn aborɔ. Yɛ poison wɔn. Yɛ destroy wɔn future. Tiɛ ni yie. Dabi a meka, mese sɛ ɔyi kwan na ama electricity ba a, na onipa nya nyansa. Wobiabia jobs. Na nyamesuro ni hɔ a, job no a wobia nyina bɛgu. Wote aseɛ? Nti sɛ Nana Akufo Addo ɛne ne mpanimfoɔ paa, you need to sit down and ask God's directions. That is the best. Adeɛ bi a yɛkyi adeɛ bi ano, ɛwɔ sɛ ɔmo kura firi ɔmo ano. Anyɛ saa sɛdeɛ ɔmo agya no mu mpanimfoɔ no bɛdi akonnwa a ɛnyɛ yɛn saa. Mɔde mmabɔ ama na firi fa anyɛ. Mɔde mmabɔ ɛna kufu anyɛ. Mɔde mmabɔ na liman amɔ. Mmɔdemmɔ bɛn ɛna Buzi ammɔ? Mmɔdemmɔ bɛn na Kwame Nkrumah ammɔ? Mmɔdemmɔ bɛn ɛna Rawlings bɛtena akonnwa so wammɔ? Mmɔdemmɔ bɛn na Kufuor ammɔ? Mmɔdemmɔ bɛn na Thomas ammɔ? Mmɔdemmɔ bɛn na Mahama ammɔ? Ɛnso still Ghana kɔ so senke ɛfiri sɛ yɛyi nyame a ɔme nyansa ɛne nimdeɛ no ato nkyɛn. 89.5. Wọ́n ti aseɛ yɛyi ato nkyɛn obi nti asɛm yi sɛ nsuo asoɔkye state sɛ ɛbɔ ɛwɔ po so na sɛ Peter ne James ɛne asuafoɔ no aka no wɔ kodoɔ no na Yesu nso wɔm no wada na wɔn bɔ wɔn adwene pɔ sɛ wɔn ado ahoɔden bɛyɛ a nsuo no ba dɔbo wɔn ti deɛ bɛkyerɛ no ase nsuo no ba dɔbo na sɛ Peter ne ba ne ho so na ɔteɛ mu frɛ Yesu so owura afei deɛ yɛhoɔden yɛapem nti yɛayera wo hunu bɛboae ne a Kristo sɔre na ɔsɛm n'anim na ɔkasa ɔne yɛ wɔnhwe nsuo no na mmom just a voice ɔkasa kyerɛ nsuo no a nsuo no taa mu din ɔkasa kyerɛ mframa no a wɔtie wote aseɛ people are Ghana Ghanafoɔ a wɔwɔ ɔman no mu no they are crying they are frustrated ne nyinaa ne sɛ yɛ refuse nyame a ɔma direction a good direction no Ghana refuse no saa deɛ ne sɛ yɛkɔ sukuu nti sɛ sɛi obi akɔpɛ mpi a okura certificate ɔgye nyame hɔ na ɔde certificate kɔ wote aseɛ obi akɔpɛ president there is no God na okura ne certificate certificate nso mu man wote ase wokenkan Proverbs chapter 8 no a ɔbɛkyerɛ wo sɛ ne so na ahemfo tena di hene nyansa bɛka kyerɛ wo sɛ sɛ wokɔte me a wɔhene ayɛ kwa wote deɛ mɛkyerɛ no ase medeɛ meyɛ fotuo na asɛm na meka na asɛm nso ɛyɛ turodoo tiɛ ne yie mo a mobɛn Nana Akufo Addo no monka nkyerɛ ne sɛ sɔfo awia na ɛkasa yi sɛdeɛ ɔpagyaa ne nsa sɛ the battle is the Lord no you need God direction not uh, what you say MPs and the rest no God direction ohia good repentance for yɛn adwene sɛ ɔbɛyɛ adeɛ sɛ nipa ni a ɔbɛyɛ nipa adwuma na ɛnwie ne yie nso da wote aseɛ ɛwɔ sɛ ɔgye direction no firi nyame hɔ he need to submit himself to the lord hwɛ Sika FM 89.5. asɛm paa na mɛka no na no na mɛka sɛ biribi se yɛ nana ɔtumfoɔ te akonnwa so yi wote aseɛ nananom bebree na abatena akonnwa so wɔ asanteman mu wote aseɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wɔde wɔn ho too so a amoa but now you need to accept Christ ɔsɛ ɔde wakoma nyinaa ne ɔkra ne wadwen ɔpɛ sɛ ɔyɛ extraordinary ɛkyɛ wahemfo di w'anim baayɛ deɛ a you need to submit yourself to Christ that's all bɛsɛ ɔde wadwen mpɔ sɛ wobɛma wɔn a atwa akonnwa no ho ahyia na atu fo a wɔyɛ firi nyame deɛ a wobɛhwe hɔ wobɛhwe hɔ wobɛsɔ nipa ani ne nyame no ayi wato akone nti mema adwuma a meyɛ yi menhwehwɛ sɛ mɛsɔ nipa ani Paul ka bi Galatians amehwɛ Galatians chapter 1 Paul na kae na asɔfoɔ no a ɛdi asɔfoɔ Israel man mu no ɛne wɔn a ɛdi asɔfoɔ amanaman mu nyinaa no wɔn hwehwɛ nipa ani sɔ nti Paul yɛ adwuma no saa wɔn sɛ akɔwɔ deɛ ɔnyɛ correct verse ayi ɛm sɛ verse 10 no mimie kura okay verse 10 nyabotrɛ nyabotrɛ Galatians chapter 1 verses number 10 obi anti aha Ɔse na afei. Ɔse na afei. Nipa na mpɛ sɛ. Nipa na mepɛ sɛ metwetwe wɔn bra mafa. Anaa Onyankopɔn. Ɛnyɛ sɛ nipa na mepɛ sɛ metwe no metwe ma Nyame. Ɛnyɛ sɛ mehwɛ sɛ mesɔ nipa ni. Wɔn sɛ deɛ ɔsɛ ɔka no. Nipa na mpɛ sɛ metwe wɔn bra mafa. Ɛne ɛne mpa yɛ na mpɛ sɛ mekyekyerɛ. Sɛ Paul ɛte sɛ Nebuchadnezzar deɛ ɔbɛpɛ dɔm. Sɛ Paul te sɛ Alexander the Great ɔbɛpɛ dɔm. Sɛ Paul te sɛ Mohammed a ɔbɛpɛ dɔm. Ìbàtɛ wà di aseɛ. Paul sɛ afei nipa na mpɛ sɛ metwe wɔn ba ma fa. Anaa Onyankopɔn. Anaasɛ mepɛ sɛ nipa no hunu nya. Nyame. Anaasɛ mehwɛ sɛ mesɔ nipa ani. Anaasɛ adwuma a meyɛ no, mehwehwɛ sɛ mesɔ nipa ani. Sɛ meda so sɔ nipa ani a, sɛ menyɛ Kristo. Paul ankasa no, ɔse sɛ meda so mesɔ nipa ani deɛ a, ɛne ne Kristo menya n'akoa. That is Paul. Nti da bia meka, woyɛ sɔfo a, ɛnhwehwɛ sɛ ɔbɛsɔ nsɔrɔma ni o. Ɛde wobɛkɔ bonsam gyem. Sɛ ɔyɛ wadwen sɛ meyɛ biribi na masɔ me nsɔrɔma ni deɛ a, brother, you are, you are going to hell. Wotumi ne bɛtena pɛ wobɛkɔ bonsam gyem. Yɛasɛm no ye. Ɛwɔ sɛ ɔyɛ adeɛ a nyame no bɛmu ɔmo. Because nipa mu akonta ma wo. Wote aseɛ? Awurade na de awurade na abɛkɔ akɔ gyina n'anim. Nti adeɛ bi a woyɛ no sɛ turu sɛ woyɛ sɛ wobɛsɔ Nyankopɔn deɛ bɛn. Ɛni simple. Simple. Nti da bia meka sɛ adwuma wei no ɛnyɛ obiara na bɛtumi ayɛ bi. Onipa no bi wɔ hɔ a wotumi mu tɛn wɔntumi nyɛ. Obɛtumi bisa m sɛ sɔfo na sɛdeɛ ɔsi pirikyi yɛ nkyew nam sɛ oh ɛkyerɛ no deɛ anyɛ sɛ antumi o makɔ jail mpɛ nso prison yɛ ankasa SARS ankasa yɛ sentence me seven times makɔ dam nyɛ sɛ yɛ yɛ nkyeme kyene deɛ ɛkyeme daa wote aseɛ but listen menyɛ ɔmadwen sɛ meyɛ adwuma bi ama nipa bi ɛna nipa bi hwɛ mekaa na wɔsɛ tɛm abusuakuru a nkurɔfo bi baayɛ adan a ɛka wɔn akoma so wɔn bɛyɛ den mi nam sɛ moyɛ nkwaseafoɔ ɔma no si yɛ nam sɛ moyɛ nkwaseafoɔ mo nsɔre nkɔ na ɔsɛ sɔfoɔ dɛn wompɛ aba so bɔ nam sɛ what wɔfrɛ me wɔma ma adwuma yɛ na afɔ gyina hɔ nam sɛ woma ma adwuma o megyina ha yi mentumi nkɔbɔ commercial bank ayi manager ba so nti sɛ obi wɔ abasobɔ wɔ commercial manager no yɛpɛ sɛ yɛbɔ n'aba so a ɛyɛ adwuma wura na wɔhyɛ adeɛ bɛn nti mo nsɔre nkɔ nti na mo sɛ mo yɛ nkwaseafoɔ no obi abia n'adwuma fɛ nipa na wɔn na afiri baabi bɛbɔ n'aba so abere kora adwuma no nyɛ ɔdea wote aseɛ abusuafoɔ a motia ma anɔpa yi mede nyame de nsira mu tiɛ ne yie nyamesom a wɔsom no sɛ bia woyɛ asɔre ba ɛnyɛ ɔdwe sɛ wokɔ asɔre sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛsɔ sɔfoɔ ani no ɛma ne nyɛ sɛ woyɛ ne sɛdeɛ wobɛsɔ asɔre ba ani no som nyame no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛsɔ onyame no a wafrɛ wo no ani bɛsɔ wobɛsɔ no ani ade a ɛwɔ sɛ ɔyɛ no nti nyɛ deɛ obi ayɛ na ɛwɔ sɛ ɔyɛ bi na mo yɛ deɛ awurade pɛ sɛ ɔyɛ maseɛ wobɛtumi awura pentecost na ɔmo hyɛ mini nkyerɛ sɛ tena cac hyɛ mini nka sɛ obi ayɛ bi no asɛm paa na meka kyerɛ ɔno Exodus 23 2 ɔsi ne nipa dodoɔ akyi na ne de bɔn yɛ ni ɛnhwɛ nipa dɔm no ne yɛ o but follow Christ that is the best ɔsɛ ɔkyɛ Jesus nti mɛmi gyina hɔ yi yɛ de asɔfoɔ yɛ na mɛyɛ no obi kyerɛ fura mi sɔfo mɛ n'o yɛ adwuma korɔ ne ma ka kyerɛ sɛ nyɛ no korɛ wokaa mi sɛ osi ni afa no to wɔ na nyɛ no korɛ the vision I have is not your vision because I see the vision of Jesus Christ that is I'm follow I'm follow the, the, the vision of Jesus Christ as no vision wonya ka wiase wote aseɛ wonya lincoln tram sɛ ahyia a wobɛhu sɛ sɛ asono vision asa wote aseɛ nti aberanteɛ no se woyɛ ababaawa a be very careful nhwɛ cac foɔ abrabɔ nhwɛ methodist foɔ abrabɔ nhwɛ pentecost foɔ abrabɔ watch Christ very well watch Christ very well nhwɛ obi yɛnsom nyame sɛ yɛbɛboa ba so ɔgɛ wei deɛ asɔre wɔba paa wɔyɛ good paa no na woyɛ bɛyifo a ɔnim nti yɛ adwuma som nyame sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛsɔ ɔteasefoɔ nyankopɔn ani akoa asom ne wura sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛsɔ ne wura ni na ne wura pagya no mepatɛ woate aseɛ wɔnsom ne wura sɛdeɛ obi a ɔnam abɔnten wɔbɛsɔ no ani ebi obi a ɔwɔ abɔnten bɛka sɛ ɔwɔ brɛ ne ho ase nso na ne wura no hunu sɛ ɔyɛ hantan nti monsɔ no nso anɔpa mesrɛ wo m'adwuma wɔ yɛ a meyɛ no menyɛ sɛ mɛsɔ nipa ni o nti adeɛ bi a bɛkorɔ so mu adwuma no wahwɛ adeɛ mɛyɛ wo no wahwɛ adeɛ mɛyɛ wo no nti meyɛ nipa bi sɛ sɛ wo ne me nam na wonya w'adwen sɛ deɛ meyɛ no wobɛyɛ bia paa wo kwan. Cause me nyɛ m'adwene sɛ mebɛ follow. Wogye me so a mepɛ ame. Me nyɛ m'adwene koraa sɛ mebɛhwɛ wa follow no. Deɛ me deɛ me follow no osi m'ani so. Ɛna mehwɛ no da biara. Ne lifestyle na mpɛ sɛ mefa bi. Baabi a ɔto ne nan si yɛ na mede asi. Me nyɛ m'adwene sɛ me follow bi. Nti aberanteɛ mesrɛ wo ɛna anɔpa yi mepɛ wo kyɛw pii. So wonim Yesu a wobrɛ gu o. Wonim Jesus Christ ɛna wobɔ Christ wobrɛ gu. That is why wontumi mmɔ tene ne bra. Kɔso hwɛ nipa. Wonim sɛ sɛ ɔnam kwan mu kɔ ne yɛaka kyerɛ sɛ kwan no mu baabi ɛto na wani deda nkyɛnkyɛn a wobɛhwe hɔ. Wani deda nkyɛnkyɛn wobɛhwe hɔ. Biribi twam a wosɛ ɛyɛ adeɛ fo ne wani asa akɔdi akyire na kwan no a wonam mu no wayi wani wohwe hɔ akyɛ. Kɔso wobɛduru baabi atoɔ no na wohwɛ adeɛ wɔ baabi. Wobɛduru baabi ato no na wohwɛ adeɛ wɔ baabi. Wote aseɛ? Nti metu obiara fo sɛ ɔyɛ diifoɔ. Ɛnyɛ de yɛ adwuma no sɛ wobɛsɔ nipa ni o. Yɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛsɔ asafo awurade ani. Tiɛnie sɛ ɔyɛ ɔhene mekasa kyerɛ wo nyansam. Ɛnka sɛ mepɛ sɛ mesɔ me man mani. Wo maa ma bɛkom wakoma kɔ bɔne mu. Ebi na to Solomon no. Wote aseɛ wo maa ma wɔn bɛkom wakoma kɔ bɔne mu. But ɔsɛ ɔyɛ very aggressive. We are very serious. You need to be watchful. Nnipa aba wo no nyinaa no, ebi yɛ nkasɛɛ, ebi yɛ nsansono, ebi yɛ hwɛmo. Tie ne yie. Wɔn aba ho no, wɔsi nipa pa yera. Tie ne nipa mu. Wote aseɛ? Nti wɔn aba ho no, nyɛ adwene sɛ wɔn na wohwɛ wɔn no. Ma focus nkɔ Awurade so. Nti meyɛ adwuma a meyɛ yi, da bia makoma adwene esi Yesu so. Sɔfo wayɛ adeɛ a ɔnya no na mefa. Wɔn a ɛka ohyia na ohyia na no. Wɔn a na sɛ akɔgyina ɔka sɛ bɔ n'asɛm yam. Nti Yesu sɛ wɔn deɛ wɔn nipa mu. Nti ne wiase asase mu nanteɛ no, wɔmfa ne wɔmfa ne ho anto nipa so. Nipa di hwamɔ. Nipa gya nipa mu. Nipa no ɔno bɛsere nso na n'adwene mu. Wote aseɛ? Yɛbɔ de a yɛpagya wo ɔpɛ kwan a ɔbɛfa so de abrɛ wo ase. Nti always meme focus ɛwɔ Awurade hɔ. Na deɛ wɔakyerɛ Judas ɔne Yesu nanam so saa na ɔtaa no. Wote aseɛ? Ɔne Yesu nanam o nso saa na ɔyɛ ne tamfo number one. Nti megyina hɔ no mese ɔbadwe ma wotie ma anɔpa yi sɛ woyɛ ababaawa woyɛ sɔfo woyɛ ɔhene woyɛ elder woyɛ presiding elder ma focus forget about the Pentecost church and think about heaven ɛna ne ka no koraa wɔn bɛtumi asɛn na ayɛ dɛn Paul nso sɛ nokura nti ata a wɔnhyira no wode aseɛ Pentecost foɔ se ɔbɛtumi hyɛ trasa de ba asɔre ɛna wo sɔfo no woyɛ presiding elder na awurade da na adi akyerɛ wo sɛ ɛnyɛ saa ne teɛ. You need to what am I say? You need to defend the gospel of Jesus Christ. Sɛ Pentecost foɔ so firi mu akɔ. Ebi a meyɛ kramoni ɛna meyɛ ma kyerɛ sɛ ma wuli sɛ no nkramosom no amoa me. Ìbàtí wájú ase I want to follow Jesus Christ. Ɛna papa sɛ sɛ wodi wodi nkyim a obekum. Kakyɛ sɛ papa I'm ready to die. I'm, I'm ready to die for Jesus Christ. Asɔre firi mi fie sisa nneɛma. Station kura akɔda. What you say? Nkwagye adeɛ ɛmu ɔbi mese yɛwɔ so many men and ladies a yɛma wrong directions. There's no need to follow them. Tẹ̀lé mi gyina ha yi, mi kura mu hyɛ mmara sɛ na yɛ da bɔne a mi ni so. Kɔsɛ mi kɔɔ Bible mu na ɔsi nna nyina nyame bɔɔ nna nyina ohun sɛ yɛ wankasa wei yɛ oku dɛ. Wɔka kyerɛ mi sɛ na ɛfɔ fie metwi afa so. Me ne bosom ne link. What do I say? I want to respect every leader, but I don't fear them. Mmara bi a wobɛhyɛ a ɛne kyerɛsɛm no bɛdi aseɛ menni so. Wote aseɛ? Nti na mabɔ no adwe mpɔmɛ sɛ woyɛ mpi kɔka nyame meme platform so deɛ wonya mpi no wɔ hɔ. Woyɛ ɔhene kɔka nyame meme platform so wonyɛ ɔhene woba a woyɛ church member. Woyɛ wadwen sɛ ɔbɛbrɛ ho aseɛ sakra a ɛma. Ìbàtí wáyé aseɛ. That is me. Ɛno mu so na mede nam. Jesus pirikyi ya ma ne nwie quotation no. Na John the Baptist aka asɛm bi na asɛm no atwa Farisifoɔ no. Matthew chapter 3. Ɔkasa yɛ na Farisifoɔ no Sadukiafoɔ no adi mmirika ba. Ɔhwɛ ɔma no mu di no ɔsɛ nkuri tiama. And so all the Israelites respect all the Pharisees. What you say? All the Israelites know you need to res respect the Pharisees. But John the Baptist, the woman position bi. Ɔsɛ mo yɛ nhuritiama, mo yɛ awɔwɔ ma. Wɔn nso ntumi yɛ mo sɛ saa dan na yɛyɛ wɔwɔ ma. Ɔsɛ mo yɛ awɔwɔ ma. Owia no ɔsɛ hɔ na ɛsɛ mo sɛ mo nyɛ no firi abufuhyi aba no. Ɛna mo abade a mo nso aba ɛfata dwensakra. Na mo nso so nka no mo mu sɛ mo agya ne Abraham. Na sɛ mo ma nso agya Abraham Onyankopɔn bɛnya ne mma firi buo yim na ɔma so agya Abraham. Onyame no ɔno ɔmfa nipa ho o. Ɔde nipa baako na dɔ n'akyi asase. Noah time ɔsɛ wɔn nyinaa mɛka wɔtwe. Sodom and Gomorrah the whole city ɔsɛ wɔn nyinaa wɔnyɛ nipa baako koraa. Wonim sɛ Lot wɔyɛ hɔhoɔ hɔ ɔmfiri hɔ. Ɛna Lot yɛ mo ma nso mfiri Sodom. Nti Awurade bɔ Sodom ase. Wonim sɛ na Lot yere nko na firi Sodom. But Awurade ɛde ayi ɔde mmara to hɔ. Ɔsɛ ntwe w'ani. Onim sɛ definitely ɔbaa no bɛtwe n'ani because ɔfiri Sodom. Wote aseɛ? Ɔtwa w'ani ano ɔda ne nkyiri sie no akatere ɔsɛ mo nkɔ. Sɛ meka sɛ mo mmiɛnsa nkɔ anka wobe nka nkɔ because wo yere nti. Nti mo nkɔ. Ɔsɛ kuro no. Israelfoɔ firi Egypt ɛba no ɔno nso ɔkɔyi Israelfoɔ de wɔn aba the land of Canaan. But ɛkɔm Israelfoɔ bɛsom abosom bɛyɛ akyiwadeɛ Nyame amfɛfa wɔ so ɔyɛ Jacob asefoɔ o. Ne Nyankopɔn ɔyɛ justice. Ti asɛm no yi. Wɔn hwɛ ne din pa wɔn na ɛkorɔ no. Wote aseɛ ɔpae fam de nipa 23,000 wura hɔ. Nti sɛ ɔte Methodist Assemblies of God wote Pentecost CAC na ɔte Roman ɛne Anglican ne Baptist ne other churches a ɛnyɛ ɔdwen sɛ wosum Nyame. You need to sit down and calculate. Ate ma sɛ ɔno ase wadwene sɛ wosom Nyame ɛne wabrabɔ ni. Oyi wo to twene yɛakyɛ. Nyame bɛtumi asɛe nipa wɔ wiase nyinaa na watete dɔteɛ ayɛ foforɔ. Obɛtumi asɛe yɛ nyinaa sɛ atete dɔteɛ dɔteɛ nsan. Wate ma sɛ ɔno ase dɔteɛ nsan o obɛtumi atete dɔteɛ de ayɛ foforɔ. Nti ɛyɛ wo sɛ woyɛ superior deɛ ɔpɛ na abɛyɛ deɛ a masa meka kyerɛ wo meka kyerɛ wo be very wise na nyame no ɔno ɔmfa nipa ho ɔmfa nipa ho because me a metumi hwɛ adeɛ sɛ nipa paa nyame tumi hyɛ wɔn ayi Sodom and Gomorrah taa mehwɛ nipa bebrebe yi na nyame ahyɛ wɔn na wo na nyame bɛgye wo ɛnyɛ anɔpa yi na metu fo kakra mapɔn mapɔn mesɔre masɛm a meka twa toɔ ne sɛ na focus ɛnsi Yesu Kristo so na nsom nyame sɛ ɔbɛsɔ nipa ni ɛnyɛ nyame dwuma sɛ ɔbɛsɔ nipa ni ɛnyɛ hene sɛ ɔbɛsɔ nipa ni be very watchful be very careful God bless you nyankopɔn nhyira wo nyame nhyira mebɔ mpae ɔdomfo yɛda wase wakasa wakasa kyerɛ yɛfa yɛde bɛbɔ bra ɛnum nyɛ nka wo din wɔ Yesu Kristo din mu amen news.